Say Afriyie Akoto mprempre de nyina ye nimsem say papa wa we ata so pa so beto franka de ama NPP amanyoko eno tibra na wotwetwa mo NPP amanyoko bi e mode to sa sabre de nomination forms no wo bia nkwa file ne de no enkra ne trem se na no pa ya ye wura Dr. Afriyie Akoto nso akọ ya chese wakọ akwakofa ne de na wokọ no enyo no nkwa chitafo tada chi ne ye yenko ya chese wonum nyina eta na chi ma wotimi koye ekwafa ne forms no na wono na wono bodwa ema yewura akanifo a womoda ne campaign team na no na feso kura ka ne nkran pompodi mantem chairman edema NPP amanyoko ne yewura Alfred Boy wono ne kogina yewura nem ekofa forms ne ma no no chem se hwe sa forms yi kura obefa edema Dr. Afriyie Akoto no aya party ne mu akuafo ne achitafo bi na wono gigi sika ka sika bomu a ede baye sa yewura Afriyie Akoto emefa forms no enam se wo mu gidi se Dr. Afriyie Akoto ena wo de 2 minutes and sasa frakatufu a wo betimi aboa ama break the 8 ya NPP amanyoko na eba hu da wuro no sa abota no wonom atimi adro hom eno tia na yewura kwa ya chese ne forms no wakwa akwafa wode nsem atodwa echrem se mugamo afimpi no ne aduonu nan sa NPP amanyoko mu eto ahene ne asi ahene fo eto abade manom na wono etimi so franka no epegye mpa de anokwasem ne nkonimdie no ebetimi aye NPP amanyoko no edia yeguso atwanse ebenya yewura voice no na yede atomo na ansa na no if labor part ewa dwama so ya bomode ma wonsa enka de wa mode ne pa aye ne kama se wo ba nyame ye wadom na bosomen kuna kwantro no nyame de utwa we no aso ye wasomdwe pa eno na ade besiesie ho na watimi aye we say 100% organic very soft and smooth eda moto eno nti aye pa de wo de sha ho ha wotre bia enye wo